Ken Agyapong campaign na wɔreyɛ ɛne Bawumia yɛ campaign a yɛyɛ no, atiefoɔ ntie no yie sɛ ɛyɛ Solomon delegates no, they are the Solomon, ɛna yɛn yɛ mmienu abatoɔ no ɛne yɛ ba. Ɛnam sɛ Bawumia nkorɔfoɔ ɛdwene sɛ ɔman no ne NPP no hia yɛn nti no, yɛmfa atɛmnidie nyi adwuma. Ɔbaa no akwadaa no nyɛ ne dea no, wɔse yɛmpae ne mu, ebi ne Ken Agyapong ntɔkwa. Nsɛm a wɔka, nsɛm a wɔka nyinaa tumi kɔka sɛ aba no yɛ lose 2022, ɛno nti deɛ na wopɛ de aba. Before then wadi kan aka nsɛm, watwa kɔntɔmmoa, yɛbu anikyie, wokɔ sɛ ankoa wawia nam. Wose party weifoɔ sɛbe yɛnwene, sɛbe asɛm a mentumi nka. Na nti sɛ woanka sɛ ɔne da fam a nka party a nkwaseafoɔ wobɛba mu biom. Ɛbra so sɛ yɛnka nokorɛ. But aha no ma me digress kakra nka sɛ NPP we are not divided, we are united. Ɛyɛ nipa baako anaa mmienu bi fia this interest. Hwɛ anwanwasɛm ne ne fɛ sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mmerɛ a President Kufuor yere wuo no na ɔwɔ fie akɔsrɛ ne nua panin. Are we divided? His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia Monday na na ɔsɛ nka ebetwam kɔ Bono. Asɛm no sii ya no ɔse never. Ɔkɔtena hɔ firi anɔpa duru anwummerɛ. As if it wasn't enough, ɛnora anɔpa meduru no hɔ ara pɛ ɔse mom nyinaa mom yɛnkɔ. Ɔkɔeɛ hɔ anwanwasɛm a President Kufuor yɛɛ ne sɛ President Kufuor akonnwa kɛseɛ a ɔno te soɔ no ɛna ɔmaa no bɛtena so. Ɛna ɔno tena ne sɛ oh mede ɛbɛto abɔnten. Ɛna ayi yɛwura ɛɛ me wɔfa ɛɛ Kwame Addo Kufuor nso te ne sei. It signifies the unity and nobody can break the ɛno nti sɛ yɛ communicate nso so a yɛn communicate confidence ɛma ne nkɔyɛ sɛ ayɛ sɛ party no yɛwɔ gya so nipa baako pɛ kana Japan pɛ. I'm telling you, nnipa mmienu a nka mmerɛ bi so yɛ akɔm bɛma party wei sei na divide. Kufuor 96 to 2000 he was very influential. So ɔka biribi a saa mmerɛ a Kakre Samoa mode no kɔɔ court kɔgu n'anim aseɛ was in the name of the party, I'm not going to do that again. 2016 Nana Akufo-Addo was very popular and influential, so ɔno na ka sɛ ɔbɛtake decision bi a saa deɛ no atwam. Ken is not so popular. Yɛn deɛ maa no yɛ popular mmerɛ a yɛkyee no ne adeade onim deɛ emu bi tumi yɛɛyɛ. Ɛno nti deɛ bɛn ne nsa ahwɛ wo a wɔsɛ ɔsɛe no etu ɔno ne campaign no sɛ yɛnkum akwadaa no ɛwɔ Solomon anim because ɔnyɛ deɛ ɔbɛnya wie ba yɛn yɛ deɛ yɛ campaign no yɛsɛ akwadaa no nyɛ hwee mum yɛnkunu yɛmfa ma no because yɛdwene ɔman no ɛne nneɛma pa a yɛtumi ayɛ. Hwɛ, I'm telling you, in politics obi a ɔyɛ political candidate biara no, your brand anaasɛ your reputation no ɛyɛ accumulation of your past and your present record, sɛnea osi bie w'ano kasa. That is why some of us are so proud to be associated with Bawumia. Wɔyɛ measured, wɔyɛ calculated, he is full of vision, wɔyɛ unifier and is the combination of sage and wit. Kasa nyansam ɛno nti no wotɔn no ɛnyɛ sɛ yɛn anim ɛyi o yɛ mmerɛ ba me nua ɛsi edu nkɛte asɛm a wɔɔka yi ɔkɔ yɛ yɛ aka yɛ 2 minutes ní ɛkɔ. Me nua tiɛ. News fɔ ne ba. Book wɔ akyina bɔmmɔden ade hwɛ mu wowɔ bi wɔ hɔ ɛsi edu nkɛte ase yɛsi yɛ akorɔmfoɔ kena Japan na aka tie deɛ Rawlings kae: "Corruption under Mahama is no longer a practice but has become a pervasive culture." Former President Rawlings. 60% of chiefs in government have positions in NDC. Former President Rawlings. "Mahama didn't fight corruption." Former President Rawlings. GhanaWeb.com, 3rd October 2019. "Mahama led corrupt regime." Rawlings kura na ne kan o deɛ ne deɛ no dɔɔso. Tie ni Alban Bagbin kae: "Those I mentored who have become ministers under Mahama's presidency have amassed so much wealth, it is incredible." Alban Bagbin, November 2014. "Mahama's boys bought V8, built mansions in 4 years." Bagbin, myjoyonline.com. Na baako kura nwanwa ni sɛ wohwɛ ɛyɛ Justice Emily Short ti asɛm a ɔkan wɔ ha ɛyɛ My Joy FM news file ɛ ɛ Joy Joy FM news file discussion ɛyɛ November 11th October 2017. "These frightening proportions of corruption under Mahama will continue until government devises effective measures to deal with it." Na tie nia ɛyi so Daily Graphic wɔn mo sɔ editorial. Fani twɛtwɛ ma mi. Ɛyɛ 3rd October 2014. Anapa no wafa ha nsa na wakɔ. Wɔsi the canker of corruption. Ken Agyapong campaign na wɔreyɛ ɛne Bawumia yɛ campaign a yɛyɛ no, atiefoɔ ntie ne yie sɛ ɛyɛ Solomon delegates no, they are the Solomon, ɛna yɛn yɛ mmienu abatoɔ no ɛne yɛ ba. Ɛnam sɛ Bawumia nkurɔfoɔ ɛdwene sɛ ɔman no ne NPP ne hia yɛn nti no yɛmfa tɛmnidie nyi adwuma. Ɔbaa no akwadaa no nyɛ ne dea no wɔsi yɛmpae ne mu ebi ne Ken Agyapong ntɔkwa. Nsɛm a wɔka, nsɛm a wɔka nyinaa tumi kɔka sɛ aba no yɛ lose 2022, ɛno nti deɛ na wopɛ de aba. Before then wadi kan aka nsɛm, watwa kɔntɔmmoa, yɛbu anikyie, wokɔ sɛ ankoa wawia nam. Wose party weifoɔ sɛbe yɛnwene, sɛbe asɛm a mentumi nka. Na nti sɛ woanka sɛ ɔne da fam anka party a nkwaseafoɔ wobɛba mu biom. Ɛbra so sɛ yɛnka nokorɛ. But aha no ma me digress kakra nka sɛ NPP, we are not divided, we are united. Ɛyɛ nipa baako anaa mmienu bi fia this interest. Hwɛ anwanwasɛm ne ne fɛ sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mmerɛ a President Kufuor yere wuo no, na ɔwɔ fie akɔsrɛ ne nua panin. Are we divided? His Excellency Doctor Mahmood Bawumia, Monday na na ɔsɛ nka ebetwam kɔ Bono. Asɛm no sii a na ɔse never. Ɔkɔtena hɔ firi anɔpa duru anwummerɛ. As if it wasn't enough, ɛnnora anɔpa meduruu ne hɔ ara pɛ, ɔse mom nyinaa mom yɛnkɔ. Ɔkɔeɛ hɔ anwanwasɛm a President Kufuor yɛɛ ne sɛ, President Kufuor akonnwa kɛseɛ a ɔno te soɔ no, ɛna ɔmaa no bɛtena so. Ɛna ɔno tena ne sɛ, oh mede ɛbɛto abɔnten. Ɛna ayi yɛwura me wɔfa Kwame Addo Kufuor nso te ne sei. It signifies the unity and nobody can break the ɛno nti sɛ yɛ communicate nso so a yɛn communicate confidence ɛma ne nkɔyɛ sɛ ayɛ sɛ party no yɛwɔ gya so nipa baako pɛ kana Japan pɛ. I'm telling you, nnipa mmienu anka mmerɛ bi so yɛ akɔm bɛma party wei sei na divide. Kufuor 96 to 2000, he was very influential. So ɔka biribi a saa mmerɛ a Kakre Samoa mode no kɔɔ court kɔgu n'anim aseɛ was in the name of the party. I'm not going to do that again. 2016, Nana Akufo-Addo was very popular and influential, so ɔno na ka sɛ ɔbɛtake decision bi a saa deɛ no atwam. Ken is not so popular. Yɛn deɛ maa no yɛ popular mmerɛ a yɛkyee no ne adeade onim deɛ emu bi tumi yɛɛyɛ. Ɛno nti deɛ bɛn ne nsa ahwɛ wo a wɔsɛ ɔsɛe no etu ɔno ne campaign no sɛ yɛnkum akwadaa no ɛwɔ Solomon anim because ɔnya deɛ ɔbɛnya wie ba. Yɛn yɛ deɛ yɛ campaign no, yɛsɛ akwadaa no nyɛ hwee mu yɛnkunu yɛmfa ma no because ɛdwene ɔman no ɛne nneɛma pa a yɛtumi ayɛ. Hwɛ, I'm telling you, in politics, obi a ɔyɛ political candidate biara no, your brand anaasɛ your reputation no ɛyɛ accumulation of your past and your present record, sɛnea osi bie w'ano kasa. That is why some of us are so proud to be associated with Bawumia. Wɔyɛ measured, wɔyɛ calculated, he is full of vision, wɔyɛ unifier and it's the combination of sage and wit. Kasa nyansam ɛne nti no wotɔn no ɛnyɛ sɛ yɛn anim ɛyi o yɛ mmerɛ ba mi nua ɛsi edu nkɛtɛ asɛm a wɔkɛn ɔkɔ yɛ yɛ a. Aka yɛ 2 minutes ní ɛkɔ. Mi nua tiɛ. News fɔ ne ba. Buku wɔ kyɛn abɔmɔden ade hwɛ mu wowɔ bi wɔ hɔ ɛsi edu nkɛtɛ ase yɛsi yɛ akorɔmfoɔ kene Japan na aka. Tie deɛ Rawlings kan: "Corruption under Mahama is no longer a practice but has become a pervasive culture." Former President Rawlings. 60% of chiefs in government have positions in NDC. Former President Rawlings. "Mahama didn't fight corruption." Former President Rawlings. GhanaWeb.com, 3rd October 2019. "Mahama led corrupt regime." Rawlings kura na ne kan o deɛ ne deɛ no dɔɔso. Tie ni Alban Bagbin kan: "Those are mented who have become ministers under Mahama's presidency have amassed so much wealth, it is incredible." Alban Bagbin, November 2014. "Mahama's boys bought V8, built mansions in 4 years." Bagbin, myjoyonline.com. Na baako kura nwanwa ni sɛ wohwɛ ɛyɛ ɛyɛ Justice Emily Short tí asɛm a ɔkan wɔ ha ɛyɛ My Joy FM news file, ɛ ɛ Joy FM news file discussion, ɛyɛ November 11th October 2017. "These frightening proportions of corruption under Mahama will continue until government devises effective measures to deal with it." Na tie nia ɛyɛ so Daily Graphic wɔn mo sɔ editorial. Fani twɛtwɛ ma mi. Ɛyɛ 3rd October 2014. Anapɔtɔ afa ha nsa na wakɔ. Wɔsi the canker of corruption, etiefo n tie nie, "The canker of corruption that has engulfed our country has become malignant under John Mahama. As those involved in the act appear incorrigible, it is spreading like a tumour." Minia wɔn ankasa no, you live in a glass house and you are throwing stones. Yɛbɛnya dadeɛ yi wɔn ano papaapa, but for now no, internal elections no nadeɛ baako a ma chronicle sɛ ko Bawumia yɛ liar. Bawumia is not a liar, na mmom no yɛbɛhwɛ wɔn lies ni nyinaa wɔ ha. Every lie, if nakedness promises to clothe at its name. But on a more important note no, sɛbi sɛ ɔde hyɛ anko akɔ adwane, yɛbɛsiesie fie yie. Yɛbu yɛn mpanimfoɔ, yɛdɔ yɛn mpanimfoɔ si yɛnya bie, yɛnya bie wɔkyina no, yɛwɔ anidasoɔ na ɛnyɛ wo a wafom afa kɛnɛ Japan toɔ no sika aban de no nam contract close to 400 million. Ɔpɛ sɛ yɛka nsɛm a ɛbɛka nsɛm because yɛn mɛ nipa baako mɛsɛɛ party no. Wɔnya ne deɛ mimi nya bi, me nua ɛte onya bi. Ɔhene ba bere a wabere yi, obi kura nea ɔbɛbɔ ɔsotorɔ bebrebe no, yɛmfa Ghana maa nante ka. Ɛna deɛ meka me ate sɛ Asanteman yɛpɛ nyansakasa, Asanteman yɛmpɛ nsɛhunu so. Afa na fifa fifa a ayɛ one, ayɛ two. Next time ɔnkɔ ne kurom na ɔnkɔyɛ data yi no. He was born and bred here, so nya papa nfa ma yɛn na ɔka ho na so bɛ divide yɛ front a, me nua, yɛadwene da hɔ na wobɛhunu vote. Ashanti yɛn true spirit ɛyɛ unity. Ɛno na yɛde to maa Bawumia no and it's going to be shown the more wɔnya abotrɛ baabi a ɔkɔduro no, ɔnwene yie pa sɛ daakye magya ato hɔ a sɛn na yɛde bɛkae me? Na kakabe nsɛm na yɛde bɛkae wo? Nturo twa na yɛde bɛkae wo? Ahunahuna na yɛde bɛkaakae wo? Enough is enough. Ma memfa nsi ha.